Mama wakɔ wɔfrɛ me Adwoa Searching. Mesrɛ na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Ɛntura kɔkyia Greater Accra Regional House of Chiefs na ɔmo ka na ɔmo si o, nsaase bi ho nsɛm bi ne adeɛ ɛhɔ ara na dwɔmaama te asi mu ae. Nsaase a ɛyɛ aban dea ɛna NPP fo baa yɛ yi, wobɛhu ara no na private person afa asase no na ɔsi dan wɔ so na ɔdevelop. Nti meba a, mɛhwɛ na saa nsase no nyinaa no magye. Afei koraa no, nkuro nkuro ahodoɔ ntam no, boundary issues wɔ hɔ a kyɛ sɛ ebi yɛ regions ntam boundary issues. Nti meba a, mɛhwɛ ama ne nyinaa no. Boundaries na ɔbɛyɛ president no. Yasɔ bi ne nyinaa ɛna me se. N'anu ya na boundary issues ba. Ɔkae sɛ Speaker of Parliament ɛbɛka na no wɔ Parliament sɛ ne dan ɛyɛ private person bi ɛɛtɔ. Yɛkɔhwɛ nkrataa mu no na ɛjɔ maama ɛbrɛ so ɛna ɔmo de san ɔmo release saa nsase no ɛde maa private developers sɛ ɔmo develop nsase a yɛ develop wɔ Nkran ha sɛ yɛ a. Ɛnna wokɔ Speaker of Parliament fie a, ɛdan atwa ho ahyia nyinaa no a ɛyɛ private developers no, yɛgye saa nsase no dwom ama berɛ so. Ɛnna wokɔ Vice President fie a, ɛdan atenten atwa Vice President fie ho ahyia a ɛhɔ anka yɛ security zone na nkurɔfoɔ asi high rise buildings no, hwan berɛ so? Monkɔnkɔhwɛ nkrataa mu ɛsɛ hwan berɛ so ɛne release nsase ɛde sii saa dan no. Dwomama sɛ ɔbaa, land issues ne boundary issues, mepaakyɛw, Nkonya ne Alavanyo ntɔkwa no, dwomama berɛ so, mepaakyɛw, ɛnyɛ land issues, ɛnyɛ boundary issues? Nti Nkonya ne Alavanyo ntɔkwa no, wɔn onim onim mfiri adie. The last time I'm checking, na yɛ 92 years. Saa bi de bɛyɛ 95 anaasɛ ebi 94 years. Dwomama baayɛ no ade na wɔn ansɔ bi san. Afei na wahunu sɛ boundary issues wɔ nom a, afei na ɔba bɛ solve boundary issues. Ɛna waka no sɛ ɔno deɛ ɔno. Sisi a na ɔnam no, oni plan. Eight after 8 years no, oni plan biara. Nti odu ha na da ase brɛ sɛ nansa ante gyina kokonte ne bɔ ayɛ den a, ɔbɛka so ooo, ayi me ma wotuma mbɛyɛ president a, me ne koko ma ɛtɔn kokonte nyinaa bɛkasa kurom ase. Kokonte bɔ bɛbɔ fɛ bɛba fam na maa mo yɛ kokonte lovers. Ɛnɛ sɛ wɔ yase bɛ ayi ɛyin fo ne kodi kokonte a na mo de wɔn to graphic sɛ ɛkɔ bi Acheampong ne James Agyenim Boateng nom. Ɔkae na Daily Guide ɛtaa publish Kokonte Boys bi, Alhaji Yɛrɛ Gɔmda but Kokonte Boys no mmiɛnsa nka ɔmo din na Daily Guide wɔ Kokonte Boys mini na ɔmo yɛ deputy ministers o, ɔmo kɔ di kokonte bi. Ɛnyɛ Felix mu ana? Asɛ ɛyɛ James Agyenim Boateng ɛne Kobi Acheampong ɛna asɛ sɛ Okudzeto Ablakwa sɛ. Ɛna Nana Hɛs odi mu, ɔmo kɔ di jollof nti mo na ɛfɛ mo jollof preness. Nana Hɛs odi mu. Nana Hɛs odi mu. A ɔmo kɔ di jollof, ɔmo kɔ di jollof NDC ni. Alhaji Aminu Gariba sɛ ɔkyerɛ, ɔno yɛ director of operations wɔ First Lady office, Second Lady office. Ɔsɛ mi nka kyerɛ sɛ ɔkyia mo na yɛnto yɛ bo ase na minim n'asɛm a ɔka na yɛ in relation to Mireku Duker ɛne Charles Bissue nsɛm no. Alhaji, ɛnyɛ yɛn o. Ah. Anyɛ yɛn ɔn sɛ Ɛntɔkwa a Mireku Duker na hwan ɛsan tɔkwa no, Charles Bissue bo nana ahwan na ka ɔna ɛnyɛ ɔna ka Charles Bissue no. Dabi, Mireku Duker na ɔne ho ɔde o. Ɛn sɛ ɔna ɔbo Charles Bissue kaa no na wabo n'aka na wie a. Wosi wosi aba ne mba parliament ɛma ama ne mba ɛne wɔn tena hɔ. Onipa yi wabo n'aka na wie, ɔho wɔn nso nsa ama ne mma parliament, ɛne ho asɛm na ɛka yi o. Ɛna ɛnyɛ o constituency. Ɛnyɛ o constituency nti ɔmo. Opirapira no. Nkwadaa mmienu bi a wɔn ko yapata deɛ ne ho ɔdin naa wonya deɛ ne ho nyɛ din agya mpanimfoɔ pata anaa na wapɛ baabi akɔte. Sɛ olùsọ ahwɛ bɛhwɛ no. Akoa yi a ne ho ɔdin yɛ nyae, ɔgye ne ho papa baako nsɛm, ɔmaa ne nsa so na ɛbɔ yi n'ani akyi paw mogya tata deɛ n'ani akyi apa no hwɛ na ɔsɛ sɛ wagye w'ani so. Afei akɔyɛ na n'atabaafo yi wabɔ mi ayɛ mpanimfoɔ pata wa ntumi so wɔ sɛ wapa m'ani yɛn san akɔyɛ na n'ani awu yi. Nti n'ani awu nti ɛyi mepatwɔ, there is a statement from Chairman Wontumi ne spokesperson, ɛyɛ Nana Opoku Frɛfrɛ, na it has to do with ndra maa Debbie na sending me saa interview no. Yɛ nua panyin Kwame Nkrumah ti kɛseɛ of OKFM ɛne owura bi a yɛsɛ yɛfrɛ no Richard J Mensa Tomtom a ɔyɛ Manhyia South constituency chairman ɛne di saa nkɔmɔ no wɔ OKFM so ndra. Yɛsɛ owie na ɔsan repeat saa interview no ɛwɔ Sompa FM so wɔ Kumase, na n'asɛm a ɔka ne sɛ Chairman Wontumi ɛde NPP running mate nsɛm no ɛgyegye sika ɛne contract. Nti ɔbaa wɔ hɔ a na wabɛka kyerɛw sɛ mɛmɛ ama wo running mate, nti ma me sika na ma me contract. Nti ɔsɛ wagye bi wɔ Adutwum hɔ, ɛna wagye bi wɔ Dwonkuma hɔ. Nti ade a ɔreyɛ no, na wei na ebiri bi yɛbɛka ho asɛm wɔ ha. Gordon, meka sɛ yɛwura Matthew Poku Prɛmpɛ ɛho asɛm yi kɔ na ɛbɛ nyinaa no a, na nkurɔfoɔ da kɔ akɔsi n'aboboa no. And look, me yɛka nipa a Dr Matthew Poku Prɛmpɛ ɔmo pɛ n'asɛm for no reason a, me meka ho. Me nso saa meka. Me ne no ɛni, look, yɛ start kan asɛm ɛnɛ. Me ne Dr Poku Prɛmpɛ ɛni personal relationship Daabi. biara. Daabi. Me nyi ni sɛ ebi kuro hyia me a, obetumi ahu me sɛ me nie, because me nkɔɔ ne hɔ da. Bere bi a issues bi ɛyɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛhyia no koraa no, yɛtry yɛ bɛyɛ sɛ 6 months. In fact, obiara sɛ de fa no so bi. Yɛde fa no so, wampɛ sɛ obɛhyia yɛn, ɛna yɛgya ho asɛm ka, ɛna But still- ɛna yɛwɔ hɔ. But ɔyɛ obi a mepɛ n'asɛm because of n'adwumaden ti, and maka sɛ free education yɛ ayɛ free education nyinaa no, ɛyɛ Dr Matthew Opoku Prempeh ntia. Look, energy nsɛnsɛm yi ɔkɔ hɔ, onim sɛ na issue wɔ hɔ paa o, ɔbɔ ne ho mmɔden. Ɔyɛ obi a ɔbɔ ne ho mmɔden n'adwuma so ani. Na mmom adeɛ a ne constituency executives no ɛɛyɛ no, sɛ wɔamfa ne nan ansi so ne wanka ho ahwɛ anka ho asɛm a, ɛkɔ atwa ne ho aba a, ɛno ne so na ɛba abɛwie, because nkurɔfoɔ fo sɛ ɔmo yɛ saa adeɛ no wɔ ne din mu, ɛna ɔno ɛna ebenya ho mfasoɔ. Nti ɛsɛ sɛ ɔhwɛ sɛ ɔnfoa so deɛ a, na ɛsɛ ɔhwɛ na ɔyɛ den ɔtu ne nan si na ɔka ho asɛm, because adeɛ a TomTom no ɛɛyɛ no, wonim sɛ bad publicity ɛbaayɛ abere a manhyia no kyerɛ ma wontumi sɛ last time mebɛka wɔ ha. Ah. Na ɔno TomTom no ɛna ɛhyɛ aseɛ na ɔmo yɛ ɔna tua nsɛntwerɛfoɔ ɛma ɔmo yɛ owie a, na ɔno ahyɛ as a constituency chairman na original chairman mpo sɛ ne ho aba asɛm a, ɛnyɛ wo na ɛsɛ anka woyɛ saa. But ɔkɔ to every extent sɛ obɛgu Chairman Wontumi anim ase na wagu ne ho fi. Afei ɛnɛ allegation a ɔde aba abɛto Chairman Wontumi so no sɛ Chairman Wontumi ɛde running mate ɛɛgyegye sika. And you see, woyɛ sei no a, we can only say sɛ onipa a woyɛ saa no, wadwene wɔ fam. And the issue being that running mate no issue no, ɛyɛ onipa baako pɛ ɛna NPP constitution no ɛma ne ho kwan sɛ oyi running mate a, ɛyɛ Dr Alhaji Mahmood Bawumia. Apart from Dr Bawumia no, obiara ni NPP mu obetumi aka sɛ me running mate nie. Nti Dr Bawumia ɛde din ne ba a, gye sɛ onya a certain, even onya nipa bi percentage bi evote tia nipa no wɔ national council meeting ansa na wɔatumi areject nipa no. Ɛno koraa no, because yɛate bi pɛn sɛ mampanin Akufo Addo Bawumia ba no, na nkurɔfoɔ sɛ ɔmo mpene, ɔyɛ insist yɛ ɛma mpanimfoɔ gye to mu. Nti ɛyɛ ne so prerogative a ɛsɛ otumi de yɛ. Nti mihu ne nti a obi te sɛ TomTom a ɔyɛ constituency chairman ɛbɛkɔ akɔgyina radio so aka sɛ Chairman Wontumi agyegye nkurɔfoɔ sika sɛ ɔbɛma wɔn running mate, ɛde gyegye, ɛde running mate no ɛgyegye contract. Nti woyɛ saa pɛ na wɔn ma obi nso so abisa sɛ, nti yɛrɛ Dr Matthew Poku Prempeh, ɔno nso nipa sɛn na watua sika ma wɔn, nipa sɛn na wɔn ma wɔn contract sɛ ɔno nso de pɛ running mate? Ɛna obi bisa saa adeɛ na ɛyɛ fair question. Wagya sɛ energy nso na contract wɔ. Nti na obi nso abisa sɛ, ɛndeɛ TomTom yi wɔn nso so no, Chairman Wontumi a na wotuatua sika ma nkurɔfoɔ me ɛ publish false story sɛ de fa ne ho na wa wo lead charge na wo hyɛ no, na hwan na abɔ ɔpaa sɛ de sɛ adwuma no, hwan na abɔ ɔpaa sɛ de sɛ adwuma no? And me see, maka me say Dr Matthew Poku Prempeh, ɛyɛ in his own interest sɛ nneɛma bi sei no, obetu ne nan asi so. Afei ebiem, the national party a ɛnɛ Dr Mahmood Bawumia di anim no, ne national chairman ɛne general secretary, ɛyɛ in the interest of the party sɛ nneɛma a ɛrekɔ so no, ɔmo mu ɔmo ani ngu so na ɔmo bɛhwɛ na ɔmo aka ho asɛm, because baabi a adeɛ no ɛrekɔ so wɔ no, ɛyɛ the NPP stronghold, ɛyɛ Ashanti Region. Nti minim nea nti a national party no asɔ ɔmo ayɛ kom. Well, minim ebia na ɔmo tu anamɔ bi wɔ akyire.